Daniel Tibako. Yuda hene Yehoiakim afia etoso miensemu no. Babel hene Nebukadnezar ba Jerusalem. Na obeka hiamu. Na Awurade di Yuda hene Yehoiakim ne Nyankopon fie ne oma no bi hye ne nsa. Na oswa de ko se na asase so de ko ne nyame fie. Na ode nwunie no ko ne nyame adekradan mu. Na ohene ka kire na piafo hene Aspenas se onfa Israel mu. Ahemfo asefo ne mapoma no mu. Mrante wa won hu ni dem na won hu yefe na won ani atie nyansa nyina mu na wonim de na wo hunu mu na wobetumi agina ohene aban mu na onche won ma won sua kaadiafo nwoma ne kasa na ohene yi won ahenuane no bi da biara ne de ne nsa onom no bi se wonye ne won fie miensa na enu achi wo megina ohene anim na won mu bia ofri Yudafo mu ne Daniel, Hanania, Misael, ne Asaria. Na piafo hene no tutu won din. Oto Daniel Betsasa, na oto Hanania Sadrak, na oto Misael Misak, na oto Asaria Abednego. Na Daniel bonitim se oremfa ohene nuane ne nsa onom no ngu ne ho fi. Enti osre epiafo hene no, na wangu ne ho fi. Na Onyankopon ma Daniel nya piafo hene no anim adoye ne mobrohu no. Na piafo hene no ka kire Daniel se misro efise anya miwura ohene a wayi mu aduane ne mu anu ne anu behunu mu anim se eye mobomobo sene mu ati pemfo mrante wa anu de na mu ama mitiri ato ohene anim. Ena Daniel ka kire opiani a piafo hene do na si Daniel, Hanania, Misael ne Asaria so no se so wonku ahwe dadue na wamayen afomduane ni nsuo nom na wode wani ahwe yen ne mrantewa odi ahenuane no anim na sede obehunu no wone wonku a edi. Ena opene de okaye no so na oso wonhwe dadu na dadu no wie duro no ohunu anim se eyefe won honam aba won ho sene mrantewa a odi ahenuane no nyinaa. Ena opiane no yi won aduane pa ne nsa a obenom no na oma won afomduane na mrantewa aba na yi Onyankopon ma won nwoma ne nyansa nyinaa mu nimde ne anitie na Daniel nya ni so ade hunu ne dae nyinaa mu hunumu. Na bra ohene ka se won fa omra no duruye no epiafo ohene no de won ba Nebukadnezar anim na ohene ne won kasai na wahunu won nyinaa mu de ote se Daniel, Hanania, Misael ne Asaria na obegina ohene anim na nyansa ne hunumu asem biara ohene bisa won no ohunu won se wo chene akuruchirefo ne pade hunufo a wo na hene nyinaa mu no nyinaa mpredu na Daniel tena hokoduru ohene Kores afia edikan so.